So, Omada Shema Munina, ha. Ahaya Sompa 93.1 FM, Sunye Sompa Sunya 98.9 FM. One more fair live. Yabo one someone who drove beyond no deba some was say we are from Tabraka Siabo. Nansamo draw a deba no Facebook one ma benye and wash Sompa 93.1. YouTube will see a Sompa TV at them. Wajon Chira was Susi and Fabra Brepem. Yabenya da Jenia can kind of come at your mouth. And some more draw a deba nyamba tiano be any. A biker Japan, your wolf, Jacquabra South, Mensinimu, Edia to Judge Rassan. Yakoso Emma task force bi kwato gu abrante bi so hwe hwetrofo no entwa ye kura nti nani kina wo behwe na nhwemu akoso ekuo bi ade atodwa kan nsem bi ekira ban no efa hyehya ho na eyede nsamo National Union of Ghana Students wamoso diaba was Islamic Senior High ewruka semo na sentam akoso ho no ma desuafo binom won mu prepraye kwada yaresabia no wapa ho abedwoko a obeye nhwemu na wotwe ayesi mu de eye police ni bi na wotwe e wo framantamu ekoba ne san sanso na wasofo ye wono e wo bromantamu so de atodwa esra Ghana force 11 yamuo na ntumi nkonkan adesia ye wa santimantan kropo kumase won ya wotete breman e kire se hu ade bi a wo hu adwiri wo mo pa efre nyame ya adom abosom ye ba besimo de kro no woko DVL na woko akoye waka license ni ade a bebi akoye paperless eno ne edidi dwuma ensam no bebre ka ho awie ya yesin kunwa ba ken kama o se prem to bre ka se wo Sompa 93.1 FM na fe so 98.9 ya nyina ya kabomu a awie ya de ensam no ebre won su bransam no asane agupa ne sa yenti taxi drivers truck drivers no adwobre boko nkakra na fo mkoduru asumde mu wate yempe anwumre no nsia yero hosem kase bia atie biom ya da se papa abe heba clinic tano so batrapa new side janse ho no yare bia wotu ase ho no yage yare no to ho na momu ukofie e ma wure mfese bo so me ba akopɛ ane ye de tete wo no watimi anya nimde e wo ehantwie ho eye J back driving school ene ebo wo sa kwan no so na ya bohwi ya pebo mu kwa bia kopiem e wo kotwi wunya koduru kotwi se ya Dr. Mensa heba clinic was what na nipa sabi wono Dr. Mensa otiasia no behwe ama yare ade watu nsia do ana ba ne sa no a na wa anya nyame so aduma e ba sa nim de nyame de ma no ene sanko amfa ma no kra no a enkaye aboafo no bebre ka ho cloud internet the future can't wait ya da mo ase awie na kwabana kasi nie ena de wati afei ensam no ye nkyerɛkyerɛ mu na nka asɛm ni fie na nso mpani sa de otu mmirika kwahwete hwe abrewa mfikyire no wono anema ebo abrewa ba ye awia pa ne nyina ene se ye nuanom bi a agya na wo sunwane senior high school e ma ye hunu se agya na wo hyefa e wo hwini mu ne nyina no eye abefo kwan ye fa so ye twengusie de fa ye hwini mu hyehyɛ yi bi na kyerɛ se wato onbo ase a na wo twe yie pa eno ka ho ma wiase gina Ghana fo gina e ka ho asam kyerɛ se sabia kront nti kwaye pa anida so hoyi ana enuan kito omu no afrase ya eye sai ada ba sai na kyerɛ se ahadwe yie pa na aka ho bi ama ekuo bi ya fere se Vision for Alternative Development Ghana omo kyerɛ se ade bi ha wo mo papa na omo trase de ahunu se okyena bi no sabi ye babon kwakora na emaburu ye di akire no omo na ebefa oman ye di su na kobar se bi a emaburu ye okyena bi no omo fa di su no na omo na yese de na hatwen ne sa ye ntro omo kyerɛ se omo de omo akata omo ne ate ahunu se no kura ni sa hyehya no ne ade no e yade se ha maburu no pa ne sa ye nti abane si gina ye wo ho pa na afensu woni a wo hwɛ nuane na afensu nduru ahodo edi na yade kɔ ye yemu no wo so no beto kese pa me hu ba bia ye gina pote sade enema esi ekɔ na asɛm yi ye pese edi hu nkɔmɔ kakra nti ye ntie ensam eno achi ye ni nkɔmɔ ansa na ye ni nkɔmɔ bransa na ye ni owura Labaram Musa na edi nkɔmɔ wono oye programs manager at the Vision for Alternative Development papa ma han Sompa so ne Joso. Akura bibia boko de. Nyamina dom na oswe. Nyamia dom bibia boko pa. Abusafo nkomo ayedie no. Ana ye de ato Sompa online no e da honum Facebook no so ye de ato na Facebook YouTube no so da ho ankoda no ato onbo ase a o chef wo mo hwini mu pa. Papa mo de nsama to dwa ya mo kyerɛ sɛ aban no mo kan nsɛm bi akyerɛ no wada roma. Ye pɛse ye te asɛm a mo pɛse mo kan kyerɛ aban no pɔte na awie yi. Intimidate was part of my mistake when you and the meta achieve with for in fact send the wakano cigarettes any shisha a year fidibia industry America said tobacco industry for my year a din kofonya a same kora a same pinning for a safe ye a set a my mind be
Inti yehu sa video no in fact ebo yehu and because already known bibia yaka ho asem acha aban se yen fancy gentle kwamuna yet me banning sa ade na fan shisha no because shisha a tobacco product cigarette yehu but I don't know more dangerous even than traditional cigarette. WHO aka say sem kora and as also obi num shisha because shisha no unkwa untumi num normally no utumi ho ememo to say about 10 to 15 no almost na fakun no omu num shisha we na such channel say unu exception about spending about 30 to 45 minutes of now utumi we such shisha na so unu say we are research just say a session of shisha is like while smoking about 100 to 200 sticks of cigarette. In fact, just say the health effects are more complicated and are more severe than even if saying traditional cigarettes. Now, they can say ya about deuro, but you we know if I a boy who now I'm boy who too much because ye name. And I me did say one casa any with for Munim say ye maba wano any memo no omuna omota enum sa cigarette pan. Now, so share Babia, in fact, your schools, especially secondary schools, any universities, no, a hopper university, being Ghana, ha, Obeka said, Shisha, ni honum. And as Shisha, so to enforce it, no, very difficult to enforce. And yes, a cigarette, no man, no attraction, no, but Shisha, no, if you give ya, only for that, you got me, now, or me, Shinifi, and one is maybe some people say me, percent minimum, Shanam party beer. Now, I can say, oh, media phone, but me, I'm man who feed ye. And once my koto shisha product and tobacco no na me dia ba na jana ya nom ya trivia you are na quite baby now into ama enforcement of it is difficult into na ye fra ban say more on trend ni na ase but ombo modia no fa in yementi kwam na unyem ban ni sa ade we enfanfi Ghana ha because I say yes na ho ye nim ade potia ya kasa ye pe because and also Bibia just other way and Fasodia money for the sending a send nipa joining from a so a copying form and so a economy because the nipa yaria and a yaria on my air cancer. They affect every part of the human body and a yaria my panic cancer. Now, on your cancer, I mean, get also the only cancer pride, the anyone is there and you call a woman. Mr. Musai. Yes, sir. Waruma obi so babusa se dada dai Ghana ya trasa ade we hu sabia ne se wo ma references se kire se wo call ye various universities no mu a bebre wo honom na se nye we no ne ba bonte asese de amanfo si asori no just after se wo hu sa ade we aba bonte no na nka bi kura nka ye nte se mo so mo kasa se nka ye bia ye ntua na mo bi mfa ho ade nti na dada ya tena ho sa beduru sa pempe so ya sa na se ye ni abra fa ho yi. But so Oshia one tobacco day, 31st of May. Now, the 31st of May, just last month, ye Bordeaux, every region. Means every region, they Bordeaux or Honum, HSA, cigarette, Tisha, and who need for so many parts of the city. Now, I buy infants, in fact, go to your body group, your post school, your communion. But the point is, don't. And your education in here is here. Being here, certainly, person. Se bibia abofina se enye mawa enyo ne se obiye fi onom amama bebre abani sisai okọ Rwanda okọ Kenya okọ Uganda Tanzania even Cameroon haya omuna oma bani sisha ba biye ni ma de ti ade potinti a aban and as a Ministry of Health any Food and Drugs Authority omunfa insise ento honom up to now. Now your body ya catch them dada. Because about 2 years ago, ya catch them the CCD the first say banning. See and almost on person regulating. So that is I mean say why I say regulating system our Ghana because the enforcement is difficult. Again says so on sabaku ya. You don't know what you on. Mr. Musa yenimsa o maya yetimun ye woku a ade bia eye dro anasa aduane ye de koye nipa duane ma na ye de ye ho no woman ya mo tumi se omo hwe saa so obeka se e bia adwuma no omo ye no emu ya ha ana mo hwe so nya adwuma ne fi se ye wa ha sei na wotwe ya mo ne ya te se
me pese me boss adwumakuo ni din ya kyerɛ sɛ yɛse aduane ɔmo tɔma Ghana fo no kwa na ɛyɛ awuduro a ɛho asɛm yɛgu so yɛ a yɛka saa deɛ wɔ yɛnim nsonsansoɔ yɛ a ɛwɔ nipa brabɔ so ɛnso yɛgya yɛgum ana ɛmaburu no tua na atu agu so enti FDA no ɔmo adwuma no yɛnhwɛ adwuma no ɔmo yɛ no wohu no sɛn what the back council yɛne FDA atwitwe nkɔmmɔ bebree deɛ ɔmo kan sɛ ɔmo deɛ ayɛ sɛ ɔmo yɛ regulator into parliament pass law ɔmo deɛ ansɛ ɔmo enforce no so maybe enforcement na be sometimes enkoyi kakra but yɛ deɛ ɛsɛ ani sɛ so FDA and as Ministry of Health sometimes ɔmo tumi de hyɛ set na akyɛ na tramo ɔba yɛ a ɛha yɛn kɔrɔ yi a yɛtena hɔ tua han a ɛbɛdi yɛn kɔrɔ asana yɛ na sɔre a yɛde nhyɛ tu kwan mu nse saa na ɛpɛ sɛ FDA ɔmo tumi yɛ regulation ɔmo tumi yɛ guidelines Ministry of Health in there ɔbɛtumi aka sɛ okay fine yɛ pass administrative fiat na yɛ fam bre anasɛ banish hyehyɛ ɛwɔ yɛ kurom ano ɛbi yɛ adwuma so because yɛ tie kura fo sɛ ade wei yɛn pɛ nti anete yɛ ma obi edisa nyama we ebe for ya ebe ma yɛ haw yɛnwie nkɔmɔ no sei yɛhwɛ ne sei ɛmabunu a ɛba nansen no deɛ de yasote ɛne deɛ de yɛ ni hunu no wohwɛ a ɛwɔ nsunsuansoɔ papa bi ɛwɔ yabrabɔ so wɔ kyerɛ bi yɛ di yɛ ni mu ana in fact ɛnyɛ very palatable ɛnyɛ kura so nti na yɛ ka sɛ bibia ni a sɛ adeɛ sɛ one form ba nipa no ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛ akɔfa ayɛ te sɛ wotɔn adeɛ wokɔtɔ na sɛ obi ambɛtɔ a nipa ne bɛtɔ but the point sɛ ɛmba okuro mu no koraa ɛmba a ɛnyɛ adeɛ a mmebu no ɔbɛtɔ nti na yɛ sama asɛm wɔ si yi a GES ɛne the school authority ɔmo sake nkwaraa no yɛ ifa yɛanyɛ yɛ dɛ because ɛfo sɛ asɛm aba yɛnhwɛ si na yɛbɛtu asɛm no aseɛ but sɛ ɔbɛka sɛ nkwaraa no kɔtumi si indefinitely no ɛyɛ ha kɛseɛ ma yɛ nti ɔmo ma nkwaraa no mbɛ school but ɛmmom ɔmo nhwɛ na ɔmo counseling answer education because it's ano ade ne akɔ ɔmo video mu akɔ ɔmo system no mu a ɛbɛ affect ɔmo ndi a ɛbɛ affect ɔmo daagye ɛna nkwaraa no bebree so ɛwɔ saa ɛha wɔ mu once ɔmo yɛ addicted no ɔmo bɛkye nkwaraa aka no na ɛde aka ho because ndi ɔmo akɔ ɛkyina ɔmo de ɛfoforɔ bɛkɔ ɛna de wɔ si wɔ school bebree mu ɛwɔ Ghana ha no nti na yɛ sɛ ma sɛ the best solution is say you ban product way but of course I say yes you call me any school so you call come because minimum in Syria GS I minimum is Syria Ghana Ministry of Health I minimum is Syria FDS is here FASA assembly but Mr. Muslim will say more follow up with Ministry of Health any FDA maybe some will say Debe na mufo say ye be ye because them yes city and ye for say ye ban sa product no na mo so mo ka che adenti a ade opportunity a omo to me issue any statement to ban this thing because by now there is a statement from either FBI and Ministry of Health condemning the use of this product or the act by the students na ye free awofo na ye nyo mo kasa na nkwa no so you take them through medical checkups but not just take them and go stay home. Because what was supposed to say, I say, Opeso Omokonum to us and said, because they are addicted to it. Mr. Musa, Yadasi, Papa, why? Sure. Upon the end of the team, one programs manager at the Alternative Development Ghana, now to say, a D, sir, and Comunigano, a Shishans and Samabusia, yet one some no so. ɛna no power de ache bia dwumadie so ya wo mahene ya odu boache wotena na dwamo no wone mpanyifo twotwo wuro atitiro ne ani ntine ne di nkomo na nkomo twotwe ne mu no na hwehosem ba ko ba betwa mu Messi ne bia wanya mfie no aduasa ne din de frɛ no John Ochre ya do no abone mane sa ata anase kwaku ata krachi wakɔ construction site wakɔ akɔyɛ adwuma wo hono mo a yɛse tax force bi wɔn mu frɛ figya kwabre south mansini mu abaso wonya adwuma no yɛ kikiri ne wɔn mo hwenhwetorofo ama no pa no oba baduru ne de nani ba akokora mpo akata kyase abusuafo na akwa yɛ su ani awerɛhoɔ na no mu no na yɛ sɛ yɛbɔ pempanyimfo ne wɔn di nkomo sansa asɛmba sɛ yi a
was ye timidity and penny for one was some. And ye one abai crash a penny your wife Jacquaber South man cinema. One man for Christian a dupoku edin commander was for what by Facebook one more a Sompa 93.1 and a video no that's one no quabranin yet shana chimpre said ye will be our will be at Diana a word Janiano. Ya should for pa. I'm an aniba cocorampoacata. Nano na Christian dupoku chiremus yamianimni. Wakas watia samna no boa. One tear home match kura. Na no pano I can was some Sompano. And any pebrim quay na switching monocra video no when you be here. It is a quabana san and chaye. Was rada bro. Yama ye young congo baby na and any chayano. Wabera san ye baya. Sa some SC over to the next show. Now you shall be a was a one way at the phone. One much me a aquasiasi. Alopaya na miru alopaya mkate nzi amafo aba mecha omo di video na kire me adaro ma dia na wo ka fa ho makre incident see in fact incident see from the point of view for any viewer biano I am very unfortunate and myself is very unfortunate so the bisa see but that notwithstanding me bia what tax force enforce friends development programmer a war assembly I would say FBB development control Sabi auto atake to ana se wu si wu dan a ye wo kwan ya fa so a eti dan so le bia mo de sugo bo assembly for na matra mo de ko si dan ekwa mu matra mo de say enti ta a task force for no ma say dey say every time they go around the district making sure say among follow the procedure sabi they see that so now minimum for eti ho enrado because I wasn't around and no obianso ma briefing no kwaya ibedu he ya na na for baba ha omo briefing me enema isi and as we see how will I tell somebody to mo attack you na mo no for what in fact it's unfortunate eti me and the problem here to the extent to say look at you so omo bu obi it's not that they see have our cast na chair no maka chair me coordinating director say omo there na you reach out to the guy let me hear video that guy no plan is message warrior the other now a member of the assembly yes more Zoom lion you know I'm even wondering why this thing will happen because minimum me share minimum boy no Zoom lion team almost start a ball around and I'm even imagining what will happen what will bring this to say nipa me no mo the same so I called the coordinating director said reach out to the boy and the I was your phone son no about crash upon what Fija Quabra South, Messinimu. You are Christian, a dupocunia tenant can now there's our Facebook over had ye. A bra one more boon, no. A fair crowd, I can't say unconscious or said ye. No, a quabby, just why I was she and ye. And what I was said, I was our move on to so my wine and only here. More fun to so my Facebook or aha. Cratchina a dash one. Just a wookramp where we are, so I don't forbid a don't boanoa, and they were dash temcomu. Now Yarian so there be I was your bopping penny for near the shape in Socasa. Yet DC. Nayasan Quanian and Cane assembly member. One so now walk the electoral area when Monyafo for Ko Enoch and Codinco, Mommy Sarasa semi. I afraid not one martin and penny some and a tessie, Mommy and Tia no so dear. A capier say, Pabre South one, you need come for. You knew be a year Kaya Samachino. I'm going to do president and that's what's only the do cider. Said you tell me and the year will come over to you. Now, see, you the nipa and the year mine. What you for far more and for the year money, nipa, yes, and for so I won't just you know. A Vienna, yeah, the year. I didn't see what task force will be the one walk. Come here, I said, you feel what this is. We share video now, who cry and video. Just I want to send a soup bomb to send there. What could you go? Hey, she can put on five city per cubic and for so many pan at the other what is it? And much more to your brand here, pull say. What you were idea, where you call for? And to be the one come over to at that time. No, the lobby a brother inspector, it's an African one. On the brother inspector, and what this is. 5 years before this is. Na ye dey catch president go for to say ono bo ku die ye di ka kan you na dey to be free say ku nye e ye foku dem ye me kan nyina so no fm asem member so o mu nyina no kwasem ni aya no mum ehu o mu ntini nkasa na
and here time ya find the bibia papa and so have ya go free and no the name ya no ya say no and ya ko fat taxes and ya be parisika ayi si omoka and wo mo say buye ka ho so man na me ka task force na my plan no the metufo e be book as business na me go the mekan wo mo radio ba ko so say na bia me to wa acha no pa wo de no e wa na me to no na bia me to kuku no e wa the feel ho no ko de kuku o na task force wo ni wo ni be bia me ko ye be ko so aka no kore ye be ko so aka de se se ye ka o si say president e be ti ase le be ku fo ade so won ti ase ya I was your phone not just no what by in Facebook on more video no na edaso no Sompa 93.1 YouTube on so Sompa TV near 10 and can assembly member your kwade electoral area you are Frank for Eric boy inokumpo for ku inok na ye ne di nkomo na nyame adom so anopa no oba ye no ene Sompa tie for so yade papa womu yomu nyame somu adwuma won mo kire wodo kan de kire wowura no esa se wa abra obeduru ye no na jese nneoma mu odin sika kura no ode be ko hospital no na akwa boachi bi di ama no ni pe nani ba konye ne baketo anso kura mpo sa adane na so na no kwasi ade ya eno mo ko na ase som wakoda hu ejina akwa to sa adomfo edom edeboa no ejibi mu yitaku sempo sa ene keka bo mu a owura no wode koye na yamane boni ya bo ama wonne krache no adi nkomo efiri bra wo free Sompa ha se ya wokoye no so woko hospital no wone nakasa na monsa hwe video ni biemu e abusuafo krache no waye ka no ho asem no ne video no na eda so no boma akwaba kosia Mrs. Boating mejo so ya then de wan kan ho nto say owura no na pom de say Awurade adom menene kasa ebe sima be num dumu eni na ose nyame adom owaya sabia na Awurade ayade ne sister bi aba na nchen a wososo niema mu kakra na yenene kasa ye no na ose ne tie ne ya pa ena asene ni soso ese biri no nti oka kire doctors ne ye ne se da bia ne oso mo ede ne ko theater no mo ekokohwe de ne ko hemfidiem ko hwe ne ti no ayese ye bro bebrebe omo do omo nse bro ne ti ho ama na ni ase nani ba kwa akatai ebetima ba kra se nani na bo anase ebia na oha obi abaso nti ma doctors no ayese ne omo de ne ko no mo de ne ti no ene ni pedue ne nyina akwa hemfidiem no mo ehua de property pa no a ama bia na ni su biri no akofa sa tipa ye kese no ababe eso no so sa na ye ne kasa no ibusa no se ye ni DC kasa wa ha ma ose yembo sa asem no obekum no ahwese ye beto ye nti bebusa no se anyembia wate DC nka na na ochirim se oni mpanimfo bia kasa free assembly ho ema so ne ye kase kra no empanimfo asoma empanimfo bi amoma baba bia wo no se omuma no momehwe se ne tibia musitie na bibia wo so mu ye bia ema ne hoto no wo mo ayenti ne kasa ndie na Awurade adomara na ne ho ya ne sa na ne sister na ekyese empanimfo bi free assembly ho no maba a ontimi nkyere say ye DC no ana say ye hwan bato nim say empanimfo bi aba ho no mo a omo hwe no nti akoso ya na nini na daso no ahono sa na nti abusuafo mo Facebook merha de ebro na won mo bo no no amode nka hwe no mo hwe de nani na ye resource ni nie ena daso no life and clear serious enti anyway no mo de ko theater no say e wo so na e prunsu ose owa na prunsu enti yen na ma say enko ese bia doctors no ebeye ji paracetamol ji amombi ji kude sem to say ye hwe etire na no na ababe hwe ni ne so ni enti ani no say ni de normal akosia eye adwuma ni kwan say prunsu sa enti nyina no no mo che say omo ebehwe de ama no enti
Radi Adumara on ye kasaye no na eye. Na woni di nkomo no o ka bibi kire o se tax force for you omobu no yi anya bia wate bi mu ho asem sa aposi fo akire bi. Oh ni otimi kafa eye assembly no ho se empanimfo bi efre wo mu ama mo ka kire mo so omo ba ampa omo ba beduru ho no mo a omo de osia yoyo de osia yoyo a omo ewo ho no mo a nti ni ewo achi de megime di se makache ne se doctors hwe ne wie na so wofiri ho no mo na wakofia omi yehu so mbegina to so a omi yehu na yehu ne ye tifo so no yebetimi akoso a aye ede aboa no cause yam yenyina we so na anopeye na ye tifo ase sure what my idea ode sempo abaye ne ode taku baye sene ye kan ye na ye beka ne se yenyina akora ya amoa ye ho kra na sene yesi baye we de 10 we the 20, we the 50, we the 100 cities, we the 200 cities, we the 500 cities. Yamin shira will be bia na ne baby we free ye bia so no e se twede ampo nyankron ponse omo hom pim emfa ema obi bia na we gwasem kra ne se e na no pe no se ne bucket wa hu no odwane se enra no de nanim sa no ne papa da ne kakai aha ne papa oni ne tifie nya sa no te na afi papa ekwa adwuma ba no ba ya pani ni nipadua ne nanim ahonho no aya akwala ne dwane ya no bedwane nti koso ya so mu na monto aso ye ni di echi ye be update ye tifo ne ahwefo e wo ho pa Boma yadase ebusun for ya man boni ya boama ena yete ne nkana we hosam a asie wa figya kwabre south mansini mu no ena oboye mu nchemu abusun ya to ansam no so na de yete se police officer sergeant Lochu Agbeko we obi a wodi ne dwuma ewo enkamantam ewo formed police unit na eno ena wonam a eno kopie mu ewo have ye no ewo framanta no emu na ebra okopie mu ewo have ho no na yenuanuma police for ato baria wo ho sade da ne da no yenam kwantempo ahodo so ehu sa police for baria no na ebra yenuan yi ekwaduru sa have ho no no na wakoto inspector Azuma Komala ana afenso no Felix Diame omumienu na ewo baria ho ana omka kire omunua sergeant Lochu Agbego se papa wadauma Parkwell was men Parkwell senti asa agro vum and what tiaso awokro enti enam soma inspector Azuma Komla justice and officer Felix Diame ehunu se abrante ya wokoyi dabre bibi wonu ho a won pese obi bia behu eho ene obi dumfo bi eye atomo a wode ne car ema prosifo mienu a omuti omunua Lachu Agbeko na ebro omuti nunu omudi gu no so saa kakra no omuko pie mo ba bia for se peve na ebro pie mo ewo peve honom no bepo kakra bi ewo peve honom hono akoduru ya na kyese unua ayemne ka no wode akonya accident enam America tenta na odienti enam so ma oso no mu na bra wo so no mu saa no ayero ho se wo mo ne se wonya accident ne nsa bankum ne de sabia mu sabia kronto waye se obi a wayare dadaada no ne nsa no nyina atete a ene so akoye ayero ho sem na no mu so no mu hweye no ka no boot no mu bie ka no boot no na ade bia ya hahan ya awo ya yesusu se sa hahan nipa tebe no ma ne yeye eye bonsam tawa ne sa yenti omo kan na maako mienu miensa ena enum enya maako aduwotwe enan na no ena ebra ensam no ba sa no apostle de krata ababonte kire se awura no mienu inspector Azuma Komla justice ena officer Felix Diame oma yadwuma so papa ne sa yenti ondibra no ya pejamu ade konanim eno so bia so no owura domfo na woboa ya wode ne ka ma prosifo mienu se onfanti omunua Lochu Agbeko no aprosifo so abodaba so ya kyerese Ghana nyina no ye ka wo ho asem nti video no ana ye de ato honom no abusua mo amugina so no oba abohu sade enema esi ekroye Ebusiafo ya bomodin ase ensabeka Owura Dennis Apia Labi Ampofo na nnedi nkomo wo ye National Union of Ghana Students NUS one more president ni na kasa sesi ya ne yotie chiremu se empanyifo one more power abejokua Islamic Senior High na no joada ehurukase me ko so nam so ema posifo ko boban ko wi akire wa mkotutu tia gasa adesuafo dodo no abi mudi ayemhihye twitwa hweye ne ade no won mo baba ye hwehwemu Frenchem ade afa ho na eno na panyipa ya Nux wada no ye Dennis Apia Labi Ampofo won mo kire se enipa no de won ma pa obi
sansa wo hwe nanu adare ho sam no asi ye no abusuafo na ani enyan na ya sa tete bibi krampo se sukufo no wa bra no mo ye kire se aka abo won mu tichani ba ko no ene na nse kan ne make tegita sukufo na nya asem keto akora egidegita won mu se ya langalanga ne ade enti eno kura titiru na kan ho bie ma bambofo wo mo so ke kan wo mo se ne mo de aba ye so ye de behia mo na ye gusuwa ya ye pusu ahoma no se ya se beka ye Dennis apia labi ampofo na ne di nkomo ye nyanyane de kwabi to asoma ye ma ye nto aso na afa so ye mfa ne nkyeremu e wo Breman ewo kumase ha sei na adehye ya ewo Breman enkanka ne wone a wote ben amuseye no anopai omahu ade bi pa na ade omuhu ye ne de nukura nyame anum ni mu amudi achi ewo abefo tentafidie no so no mahunu sade ensam no esi ekọ na ade omahunu ene se owura bi a ne mfie no ba se aduanan ekọ nanim kakra no ade achi ya wo hu se woda ho ya kire se wonka atiasefo hu bie mu asam na jaman fo nsam ewo Breman ene ne mpatamu a ya kire se obia ka ho asam na Breman no so ehye swame ase ewo asantemantam ha se ya na obedumfo bi ya ja obom chansam trofo kire se no kurani sadi ade no esi koro mo susu se owura na woda ho saa no obeye kromfo pa na asam ne ba ne saa na wa hu ne ka na akoka anya asam eba asa yesoma ye nua ba afia ajewa akode se wonko na wonko hwe sade enema esetianti mo amudi achi e wo Facebook no so no ana ye de ato hodom no a sade amanfo so asibam no na oda ho no oba pa akwa aba mejo so kwamna bibia boko de adom ni ahwe na so e nyame adom na wokọ ye wo mo sesan medase empanifo se ade achi ne yanti asamfofo ayichiri na ene ebra me kopie mu e wo Breman fie amuseye na me chie mu amuseye na me nchire ba bia esi asante ade hye ai friend ba mu no okay ya na fie akobi se wampema oti ananom oto nananom e wonse do enye na hemfie hono ba bia esi ade hye no honom e na me chire mu na mo me chire timamufu amuseye ba bia esi obi bia ahoho ne eho amuseye e na me chire mu na abrantie no yakunu e de na to kwan ho pe Waya abranti a wo ye nipa tuntum na otia nso oda mogema areho me ya me de mani ko atwa wisi a mehwene santamu yi ekọ hwehwe agye me nsam abranti no yakunu de nato eho kwan ne kyen ho pe a pedifo si de wawuo ho onim katawto nanso ade a obidumfo bia hu ne mobode ntumasini bia kata na deja so na hye se me tie mu a na won hwehwe woda deja won hwehwe ne bosu nyina egu honom e na afedua bi susu eda ne nchen eno na mesusu se ye de ebo no mo fa video no ntosoma wada roma na ye de yanim de dada ya ma hwa abre na yahu se mark bi ni moja bi ne moma so eno ne moma so nyina atwitwi ena afi nanim na honhon na ni honhon ena ye na basa ne nsabonkum hono yahu se mark bi dana bibi awo hono ma honom na atu hom minim se yesi kan ene de wo no se ye dua ne de wo no eyade a asefem na omo mu gina ho behwa ade fo no nkomodidie mo chese krachi ne obi a oye kromfo enti aba me be wo mu krase me no mu di nkomo se ma me pe ba bi gina na kromfo de afi ne baba so no so o ma me kwan kra ma me no mu ani nkomo oh de enti no mususo ye kromfo ade omunim dada ade omunim no ana obi aso onim no omo so omo da sori ya ne se abrante ne da honom a che so da mogema akoye abraho sempa na sa prosifo ne mbara na betimi a kire se obi ye kromfo de ye se ye nkire ne kwan mu sa prosifo ne se omo eye nhwehwemu ehu kwan e fa so akachi no omo di se ko ti ba bi na ka so obi ye kromfo de ye se ye nkire kromfo kwantimfi anase bi a nipa ne kunu da ho no nkire se ebia oye kromfo asam na meka yese bia me defend no but emramu de aprosifo che nipa no a empo susu se obi ye kromfo kra no a wo che no afa no ma police pone jade aka ma police na be kire se asema si anaso wo benten wo kromfo ne mo sawo de mra no hye won sam na so wo ye bibi se ya ebi kura no asabi so ye kromfo kra no a wo mo maka no ye be den a kire wo mo eno so ya asem eno eni asem a me kura na me kase na munim na si den na mo kase wo ye kromfo because untimi hu obi en jage ne se dipa na ye kromfo ntimi ye ya se nka me mo titi wo no obi an pese omo stressem to obi an pese obe ma me kwan kura ma me ne omo edi nkomo abusafo ya mo hwe ye e wo YouTube ne Facebook abusua video no nke betimi am wanya na ahwe ne clear wo ho na sadie wo si da mojamu ene ade sa no se woni akukuduro na se wani boso a awie ye mpese bia bibi baja na sadie bia omo se omo ankunu wo honom a omo ankunu wasie honom omo kuni free baby no mo de ne baaye na so so menti ase bi ko abada
ne nkyɛn pɛɛ nti misusu sɛ abaa no na ɔmɔde bɔɔ no ɛma n'anim amuamua n'anim nyinaa ahonhon a ɛnya asɛm ketewa koraa wɔte sɛn wɔyɛ nipa a ɔtia ɛna wɔn so oni honam bi asa ne mu odu ne mu nyɛ du adwene wɔ ne tirim ana adwene ne tirim ɔnyɛ rasta mpɛsɛmpɛsɛ bi sɛbe ɔmo na yɛ ana Ghana asɛm yɛtaa de bɔne susu ɔmo sɛ obi yɛ rasta ɔnum no bɔne ne saa nneɛma no ɔnyɛ obi a wɔyɛ rasta ne ti no afu kakraa bi ɛna wɔnwa ɔyɛ nipa tietia a ɔyɛ tuntum ne bo so nyina gu hɔ na dagya no ne yɛde ade akata so ɛno na mennim nipa korɔ sɛ ɔmo ku ne wie na ɔmo de kata so sɛ ebia obi na hu ne mɔbɔde bɛkata na dagya no so a ɛno na yɛhu sɛ na bati ha sei no abusuafoɔ sɛ wohwɛ video no yie paa wohu sɛ na bati sei no tokuro da hɔ sɛdeɛ polisi ni atutu abɔ adeɛ bi mu a atu apie saa no ɛno epie na koma ho anaasɛ ɛte sɛn ne nsa na basa bonkum no ɛna yɛde saa adeɛ na wɔ hɔ nom empie na koma ho ba wo gyina hɔ a wohu sɛ tokuro dɛm wo tokuro ni sɛ dɛm a mena deɛ menya hwɛ sɛ aduane kwa betima kama no asefem pa arehu saa deɛ wɔ aprosifoɔ no yɛka ho asɛm de biara sɛ wokyi wɔ bi de mmara ahyɛ wo nsɛm saa no yɛnya adeɛ saa ɔman Ghana yɛyera because sɛ wokyi obi na ɔyɛ kromfoɔ koraa no a ɛyɛ sɛ wo mmom na ade ne kɔma polisifoɔ no ɔman wode mabo kakra no mabo no kakra koraa mode munyae na munyae deɛ aka ma police video no nke bɛtuma mo wahwɛ ne clear nso so abusua ano ɔden video no ano ɔden nti yɛgyaa no ma wo sɛ hwɛ a wahwɛ wɔnum bɛto the whole day but woba Facebook ni adeɛ no a n'ani ase no nso ɔma yi n'ani anaa ne baabiaa ne hɔ no mɔmatwa yɛntwa ne nsa yɛnyiyi n'ani no akata o ahoho no enti no wohu sɛ n'ani ma no gu so akata sei na ahoho no nti no Kumasi brɛma ha yɛ Kumasi brɛma fie timamufo amusie hɔ nyɛ baabi esi adehye na amusie na meka wo sɛ wo ɛhɔ afu anaa ɛhɔ ne hyɛ damfu nwura kakra bi na ɛwɔ hɔ nom ɛhɔ ne nya baabi ɛhɔ afu kwaye gidigidi ɔda yɛ obi gyina hɔ a wohu sɛ obi gyina hɔ ɔda ɔmo de na to kwan ne ho pɛ nti ɔmo twam nyina otu ani a ɔda hɔ a bi hu no ohwɛ anadwo na esi yɛ hɔ because ɔmo sɛ ɔmo sɔre ya ne sɛ ɛda hɔ nti ɔmo de ɔmo nya sure sɛ ɔmo kun no hɔ nti wokɔ na ɔda so da hɔ anaa police bɛfa police ni bia ni hɔ nom CID fo bi na me hu sɛ na ɔmo egyina hɔ mo twitwa picture ɔmo sɛ ɔmo kɔ aba bɛfa emu no right ɛde akonti wa ɔde hye bi ebi a wonte ne nka na bibisa no wotie Sompa ohwɛ ne body na ahyɛnsodeɛ bi wɔ ho ahyɛnsodeɛ yɛn oni kan bi adanafo no ho ne ade obi wɔ hɔ otimi yɛ tattoo bi obi wɔ hɔ ana wahunu no pɛnsɛ bi a nipa asɛm sɛ yɛka ne ho asɛm yi ebi a tattoo bi dana ha ebi ahyɛnsodeɛ bi na nim ne adeɛ bi ya utimi hu sɛ wani boss wa utum sɛ ɛhyɛ nipa asɛm nso sɛ woni bibi sa wɔ hɔ bibia ne woni tattoo bia wɔ ne nipadua ho tattoo bia ne ho ɛwɔ ne ho ɛno ansɛ ɔda hɔ din a ɔ abɔdwe sɛ oni abɔdwe sɛ obi atwama wawu nipa wu anu wawu nti ɔno nim hwee na ɔda hɔ sɛ mba no deɛ basa ase hɔ ano mo hwɛ ne baabi a mo gya no fra sɛ okura hwee bi mehwɛ bi ana wobɛhwɛ de boso so enwi bia ne mba deɛ si ehu mu ani tina maka kyɛ data sɛ bibi sa wo nsoma mɛma mba deɛ wɔkɔ yɛ report nyina ase hɔ a na wɔhwɛ yɛ da ase why mo so mo deɛ bɛba me na mɛkɔ yɛ report no sɛ me bɛsi krom ha no abusua wei yɛ nsɛm a ɛfiri brɛman ɛwɔ Kumasi ha na hyɛ so ame ase yee akifa to so ma yɛn na kwabena deɛ manim deɛ dada yɛ mesa yare ba deɛ atwe deɛ na yɛnkɔmmerɛ akɔsua Abe Herbal Clinic si en kan kyerɛ sɛ wusuafoɔ wɔyɛ we no a ayɛ ɔso kɔda nna no fa kɔda wɔn no monhwɛ ni ho dwuma fama wate wɔn bɛnya dagye di ho dwuma di ama wo wɔra krakye yi a wɔda yɛ Facebook wɔ yi a ne kɔkɔ do sua no timi sɛ bi wɔ mu odu wawu mponie na wɔte aseɛ abe ne nyinaa wɔhwɛ yɛ ne kɛseɛ tetrɛtɛ deɛ bai deɛ wo ho bɛtɔwo na ɔbaa no so ani bɛgye ɛno na abe di ho dwuma ɛno akyi ne stomach ulcer obi a ɔsa yam kro yade bi wɔ so ɛno so wɔhwɛ de ho dwuma wɔsa de firi hɔ na nika sam krampo no sɛ abusuafo wo ba wɔ kyew tena se etu wo fo sɛ nye yade bi ya na ye honhom asɛm ebi wɔ no ma wanka se wɔde die mu wɔn tade hyɛm ensu ahodo bi akɔ no nom ye na de yade na brɛ wo enti wɔtu wo fo kyerɛ wo nuane ahodo wɔ sɛ wodie ne ba bia wɔ sɛ wo fa ne yade nyinaa ye be ma ho tɔ sekel sɛ yade no bi wɔ so a fa kɔda no kora de one touch wɔ no bɛto nkyia na wɔtwe mienu brim na ho atɔ na ne ona wo kro no ebusafo ye wota no so apachapa new site ye be apachapa junction no a ehwa ne wo frabe e wo 0247
345392 0247 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 yanto ansam no so ye kwa bono mantamu na bosomene na kakra nie na ban no de 11 ebebo aze wo maga na mu yi achese wo kwa koyi sika na sempo wo sande de ama obi ya yetew eto ewo mayi mu eno na wo kwa bono mantamu so for Madam Justina Wusu bana hene wode ato Ghana fo anim se wo kwa ma bia so ayede to na kyekere man wokɔ kwasi broni kroma hwaya hyenhyen nyina no nya bibio eyeto ntia adehye no mom ho kwan ma aban no kye won moto eno bi na aban no pese wode siesie omayi na oman no sum timi yefe na sa ne ntiri wakoto asere o ma Ghana adehye se yenye 11 na wa 2 na ntumi meboaze mama gye hini wo man mu sane ebeyi a ehye ahodo aban no de agu akwan mu na opeso ye na bo o ma Ghana mpuntuo no esan so fa no ntuma pa edi frabio nyuma bebre mpuntuo nyuma bebre na ekoso school station police station fire bay ambulance any the care kan ho ni nyina ye hunu se e sika na ye de ye na o mani mpuntuo no so no e ja tax a me no ye betua eno na ye lampo na ye jeje na ye de ye sa adwuma ene abafu ya dan ye ho nti lampo no ne ma ye koso no se bia electronic e de friend e-levy ana se electronic levy ye de jeje ne de abaye o man ho adwuma de ye sra ne se o me nyina ye nsom e-levy ya aban ade bayi yensom na yanyere ye ho na yentua ye tax na yetua ye tax na na kisa de ehia kasa na me ya yenya ehun yeso betimi aban no betimi aye ama ye ho ahare yen e wo mpuntuo mu e-levy it is coming to support you positively and therefore you and I should accept and contribute our quota in doing that Mother Ghana be Bono mantamo so for Madam Justina Wusu bana hene no to Ghana de shan mo for say 11 die ebebo o man ye nyina yan kamom na yan tua to no na o man nkyekere ye ensanso enyina yi Sompa 98.9 FM oti yenka e wo ho no achi Sompa 93.1 FM prem to breka se no ana ye gusu a ye de ma won ba bia ya wo wote menka na wie da se pa adwuma no na ye gusu a ye de ma won de tie ni ba bia wo yi wa hu sa ensubransam no asane agu ebikura sabre kwa egusu ya eto eno na woni a opade e owiemu a ohunu no ede kokobo eba ye se obi ahwe na afenso ona ne ho so upia ade bi na yi na wo de ato yie na watoto wachi kama dwuma mu kura na wakrakra wo ho kama sabaya bibia nso entimi emesi na ensi bone e wo wabrabo mu aka hu bi ma owura edu tieku yo bi a wonim de e wo ewiemu nsakyereye mu ani ade opade owiemu a wohunu no bi na wode nsema todwa enu achi ye bedin komo Sadi na yehuno beunse kusuye ewo Kumasi titro Kumasi ne important na ebefa Ghana nyina esan ensuo bi a anopa ehihye every Nigeria eba na ato every region na basic eastern region afa Ghana and from na afena edru Kumasi enti enne yebehu se ensuo enche baby a wo bia no se ensuo no beto ne alkopum anwumre na anwumre no so wie masa yekusu nti awia na yenhyeda ehu awia na bebre yenhyeda hu awia na bebre awia nso be kusu sa na nso no betoto amia bebre wo Ghana sa na ochina nso ebeye enti ene wuku ochina yawo ene ni fia dadie se ana yebehu weda na nso no betoto amia bebre betoto Ghana fana bebre nso bia anya ahwie abusia wei eye owura adu tieku woni ya wope ade wo wiem a wohunu no emu baako eno no na yapese ye din komo kakra ne ekọ omai mantam no mu na afesu ekọ hwesa de ensam no esite o mantam no bi emu ya hyase won kra mantam no mu ye nua be ma kwadwo baafo esi anam eho kwadwo ma han mejo suminia na enkra mantam so eguso ana ate eguso gidigidi samra me no kasese wote background no kra nso no ebubom ewo ba bia me wo sisi a me no kasese eshase anopa no ebe no from hono na nso no shase na eshase but nso no to wa hanom no ensheda nye gidigidi tiseri abribia eye no na de eten se shase gidigidi na eshase se eye drizzling no samria me no ka se drizzling na ekoso nti no de bia no se na to a flood massive no and then ensheda enye sa but would nam kwemu a unse be bi ho se be fan se wo ko Accra to Medina udru shiashi se nso no abetata ekwan mu ho
That's so and I will free a circle ebesina kwa achimota udu tesanoa police training school hono and so after the kwemo ukodu circle Dubai hono so so no etata kwemo but enye enso eta kwemo emaka entimi nko emaka entimi ba dey mum ka entimi ko ka entimi ba na the ten say because enso ni sha center mun ntina amado do na na wofia o mantimi ama mountain so samra me no ka say eguso a drizzling na ano no I don't so die on so I saw water. It is an echo to Hanum, Minia. And so I said, Minya circle, I had here. Well, a celebrity kind of bus circular, on saying Pimpin on so tar. They say, I know the Oyeni and Eba, but and then they know I know said that I need to be brave in a honor, Oyeni Bian said that NC or but they tell me say activities are cost of hormone and I said that I'm for to be brave because you know, say, Nipalodona, I will feel into a mass cycle hormone and so tank or how I the bow and to me, I'm from my senior mechanic to Nanonia Dano. My now say, you know, my quadro bar for the attending car, the free and Cramantam no emuno. Abusian, some of the accounts in a door, so I join channel so be a baby too. Na ye banya bekan canina, na yadiamamu. Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and from one baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertain ko na ni speed ne so de wo ne saso da say jumem efie ana baby a wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini munchu chensi a dem say smooth dia wudi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne baby a wo Cloud Ghana e twa utuma say wo dem weni speed ne there esu ni seso esu bimba Ghana hada simple how bia you provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya ne adru hodada or how bia sane atie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia ope ya chakwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202-699-110 ana 0244-601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sia Imamu Akwaba, Yababa Kenka Drenchaya Motia Banana Wei, our Facebook, now Facebook, YouTube, no. Now you might Roma on their boy Sian Kenka Drenchano. J Back Driving School, Sian Cantor Sabo Sobacope, Anna Yade, Emma War. Abusia, ye chill with BFA, the Casa or Council Chira War, the Winnim. They wate dance so one tiasie and put obi chira won so one tiasie na one chira wi me pa chaw ye chira wo sa kwan no so bo so be ba ko pe ebi obi dumfo bi aboa wo so beto ka amount sua ka atui a enkoto sika ne nwu ba bia mesrew enye ba bia na ye gina ye to ade we no eye Jeba driving school Kumasi crow from haya anu wo se wo fra chiri na wo ba bia wo beda de e ma ne nya wo problem enwene nka wo haw no ho enwene nka ho kora ana se baabi a wo bia nsoso no wo pese wo hunu ka papa ye de kire wo bi se wo hunu ka atwi pa de a wo benya bi e wo Jeba driving school cars ne nyina no eye air condition ana won nso a wo kira de wo ho no ye obi a wo nim de adwene mu nyansam ne nimdie mu enti ade na wo kira wo no uni haw na wo twe pekro abatimi de ye bibia na bosome eye Jeba nko a ene ma wo sa akonya no Kumasi haya no wo kro from ya oben Poros Hotel Asampetia 0247 595975 0247 595975 na wajewo so abusia wonhwe ewiase de wo ho yare ye o abusia ye sabria me boss yi makai wo bi asem ebia na wan tenentem e ma wure mfie nka akiri Dr. Mensa semen kanjo se kwa kuma tu yem wate na kotwi ha ya no wo ya woni Guinness Depot no edi ehwane mu abusia de ne de yare ben wo haw ben amane ben na wono kura de no de mane ye nika wono de no danso ene se ebia na obi di aduru aka wo yare no wantimi anye waje wusika ntia ma wabama bu kawakoma to yam Dr. Mensa se yan kantra se wo de tutom kakran tana ye kese no pa de e wo kotwi ya woni Guinness Depot no edi hwane mu ana wo sa adwere wo hunti se wo nkramantam mu ho a wo honom sa so ana kasoa wo ho koforidua takrade
takwa sunwane sabedwena se dunkono fen na afen so goso wɔyɛ adwuma firi dwoada ekosi fiada ahomache nonum no watena se wo bom saa kosi anwumre nonum enti bere bia no ba koto no ho empo weekends nyina wɔyɛ adwuma fi sɛ wɔdwene wo ho opese wonya pomodere na nyame yɛ adwom a weekend no usim wie pɛ na wo kɔse ya ahoɔdene pa ɛna wo de yɛ adwuma yɛmfrɛ wo sesia na ɔmo ayɛ wate Dr. Mensa de yɛnsia no a nkasɛm aba fie 0209 500 273 0209 500 273 and 0245 958 768. Omada Roma and Omoboy Sergeant Cheno, Yankan Emfa Emamo. Me Shasia, Umfanto Somami, and I mean Shasia. Abu Sergeant Channel, the Modia Ban on Facebook, YouTube, no, and Yade Shasia. Now, Yabua Prince, Wale, Wodiaba, and also Hena First Wati, a loud and clear, Ewa Tanaso, a jet to a 2 pa. Ya enya sam ketua Dr. Babasamo Master Planner Junior Kentampono no wose wampani na do danko akufado Dr. Alhaj Mahmoud Baumia omo de Ghana beduru boss asase so gidie na rehemu nko ane hia awie honorable Steven team incoming national chairman utwa no prose Enoch ansa odiaba na wose ebere ben na time no na wo ka ho asem no sports no time na ebere ben enche kura wo ahina kwasi a champion kwa ache wo so mayina ya ha na awie bibia dam ewa Blackmanoff constituency ho na wo hwe na afen so wasati e de dam te ya planted for food and jobs no de ya na do danko akufado ne owura afiri yakoto de bae no eye kama pa jatuato Baloski asisirewa wo de aba na wo se deputy youth organizer boso metwe about on person so o se wase ni kure ni police for ya djuma afiri se ni kure ni enema bi hadwen pa so ho police for na djuma bi ni ade ne de e hadwen yanko yanim na abere no ko yanko na hwa de ne to aso Baloski de makan ti ko wanim Baloski ko wanim baba Samo de makan teacher constitution wi amoase brawo chikakra ona no brawo chikakra mame fa ona bo abedi kwada kuma se kwada so na odi aba na se no kure kakran nema be yi omusa nema mu odi de but nema be yi ebefa pa na pato laundry pato boko de odi aba na se Aston Hall awurade my God my goodness Sompa modi asembeba o yanko ya nimo na kwame watwa mu kwame o brawo chikakra mame kwame ansu odi aba na wo se no kure na wo fo na afen so adesuafo niema ntwaye papa se minim de opese okade enkura no de no shisha de no na no opese o kire se abatan na ntwe wo moma ne me wo mu yie sansantetie ni bi wo ma ne nkoyi na nkura wo twe mo ben wo na be twe wa ben wo mo ate teacher constitution wi am na nkura ye twe mo ben wo mo be twe wa ben teacher constitution wi am ase na wo se IGP de wo ye adwuma pa se ba ya police no betimi agira ne naso no aya kono ne anika na mom no ade wo ye dan ya cruise ni bi be frem je all the say no well so be it yanku anim na akwasha yankomera ho benevolent Ken Solomon o say Ghana ye kohin Ghana pa ye kohin mame tiwa nso de aba mame hwe mame tiwa de no na mame tiwa e de aba mo fa mame tiwa de no to so mame rest for the ho akwasha akobra I was a voya consan from your reagent Shranka and Yerebeto Sodia Mammo. Na Ghana Banya Mampanina Danko Kufato, why ye Mampanini dear Nimuno. What the two judges are fed or may die and Nana Taju for why ya tedene. A diet yelling no, yes, sir, a friend of me at Domois. Bosumi a bessimu July Bosumeno. Bibia Quaque Palace. A Bogua computer swasam Yankra Tabe baby and in the Biaqua. Na sabe palace ni nyina no bekọ DVL one makache sanka wo sanka ni bibekọ se wo kwakọ ne license ene de aka ho no ni nyina bekọ computer so wo bobo bibia kama se ne be ya nuoma betumi akọyie ni nche mu ade ba no yenhye mapa ye ne aban ne de gu akwamo se ne be ya wo kena bi ni padodo no ankonko dompem e wo DVL one makache sanse nei wo kọ DVL ni papa ya one ma kire so ho no nyasem keto akora eno ntina aban no gusu a yenhye e kirem se ne ko bi cross en front tilapia na chese nuoma ekọ nanim ensakra ye banche wo so ma Ghana yesu yotimi sesan ye ho bie e de sanse san ya no oman no sesan ye ho no e na one mo yenhye se DVL nso be ye paperless na
one ma register nkofo titiru any license won sansem ebiem one mo yan hye bi se ebedrum rebi kura no Ghana card ye betumi di abo DVL one mo dwumadie no wo mo hye mu na koba no se wo kine bi ye pe ho hye ye pe ba bi a wo fire ba bi a wo kye ne ade a ye nya bo wo din ani ade pe wo Ghana card ho ne nyina etumi yi ba me ye hunu ba bi a wo nia otie we ni hye ma pa ban di gu akwan mu se nyame yi adomu a July bosom ye ba besimu no e ba ba hyasie gidigidi pa na boa mo my Ghana DVL one mo dwumadie atumi akwajojo abusia yenko akomadan na akomadan francho e wo face of mensin mo asante mantem hasei na no ana ade hye ho e kire se no kurani wo mara se badwani ya wo ye wo soafo abedi akira wo hwe nkurase na afenso amamuye hu mpunti hu nsam so Honorable Collins intim no me papa no wo gu omani mu ase papa no wo ntwataw sepa se mara se badwani bi pa esini manfo anamu no ntimi nya adwuma de papa we de minim se wo san ho a wo benya obi de a tese yenti o masem o maka kyensem twofo ekure ya empuntuo enkoso efiri to aba enyene efiri 92 ebesi ne ye DMPP achi saa aba besi enedan nanso no uhwemu a empuntuo wo se yenya no yenya wo ba ye kura yi mu a de di nkai eye ya kwan ya deda ye kura yi mu ayemo nchimonka esusua ya emene ye na afa gatase a wo mu beyi ya ankoyie no ni nyina ya ade a eha ye eno ti emmoa ene obi dada mo be kono dan no enya abrosa susua na twase ama na dan no sensen ho ene wo fa ya fom kwa yi so a ya ma me no nkomra no tisie na sisiyade na ayede akire wo mo eye bola a agi kuroi aboso bola eye makura ye ma me paja ansa na yemla me paja no na no gisi ya kasa ho abre edwa wo mo se wo mo bia ma ye 24 years nie edwa no mo de mo hwe edwa no mo hunu se de edwa no esitie eye akoda francho ya MP o se ne DC o mu bua kwasha papa eye da bia ya MP DC ye so mo ya adwa wura mo ba wo ngwe bia ya onya hwe ekwa ya wo ye da bia contract adwane wo po ye ta wo ya fa de contract na bia ya available na na mo bua se ye wura no ko so na se edwa fe de se o ma ma ye kwa ya ma ye de a o mu se ma campaign wa se biem abusawe ye ensamo a yenuanom ye wo akomada francho ye wo face of mercy wa santimantem nsamo a wo moka eno no awia yi akwakura mafia series no wonim se wayosi 1 ena face tele 1 media na yakabo mu a ye de akwakura mafia ebre wo obesra pai wayosi wom akabeneza wom kwakuma no komfo kolege ene abusafo no bebre nyame ya dom a 2nd July ya na eba so 8:30 PM sharp babia oni babia hwe haya na wasa wohwe na yemfa bibia so emre kama upesa sponsor 0249 942 842 0249 942 842 na wonim se nyame ya adom adwumadie ba ko kese pa tala 1 media yesade ba wa akwam no eye sompa enkomo aware na ekosen asini trase aboton ekonkon ho ana ye dabi ebeye abusuan chamfa na sansam nyina ne ade no na wobesia ohene ne ama krancha da zoa sof mame premani you know what it is baby I love it ene woni abadwafo betena se wa fidikasie so ne ato peti wiase fa na nyina na nyame ya adom abohunu sade ensam esiko wose aware bia ni ho a aguo bibi ta wani so wo nsam bia wopese ye ka ho asabde ma wana bibi ahya wo so acha na frese sie 0242 72 50 67 0242 72 50 67 and 0208 60 85 63 na yanyo so nkomo bia wo bia no na yemboaboa no yame ya domo a bia wutire ye kura wo na yede wo be hyase akosua cloud internet nsunie ebusuafo ye ma internet ya fast pa wo betumi de ade udwuma ma no ye bia wo bia internet no eye adwuma ya sebra cloud internet ye ba be install bibia de ama CCTV camera na wo pe wifi na wo pe anasa dia chese digital security locks ahodo yi abai akronfo ntumi ma wo fie wo ba ne se eche no hwehwehwem na atwa ne picture de akere wo kwa ba bia ebi wo ho wo ba sompa ha se ebi wo ho enti akronfo ntumi ma ha na cloud internet se abusuafo wono bo no so da fom
ya wo top high ya ne Love FM no na di hwe ne mu abronsa no akoma Uma Rural Bank wo mu no ano sa abronsa no a na cloud internet ya di ya juma mo fra ya homa no 0202 699 110 0202 699 110 and 0244 601 933 abusia so ana ye gina awia ne de nsem gina aba na awie ye prem to rekase na haya na ye sie woto yenka e wo Sompa 98.9 e wo Sunwane Sompa 93.1 FM e wo Kumase yada mo asepa nyame enshram kokra mafia series awia yi nyame enshrawo sanso so na Dr. Mensa e wo Kotwi woni Guinness Depot no hwa animu ko ne ensa wo yawe bia emfa emao abe heba clinic tano so apatrapa new side janse honmo a mama de na me anim ne mama aben me bom paye pa se mama we de obenya be 2000 years ne apagya na kosi awia mfe se mama no o me hu sampa bibidro de se kuro bi wa ekuro bi eto aso eno achi J-Back driving school wose boso me ba akopɛ yede wo fantitie bia mu no ba ye kunire pa na cloud internet remember the future can't wait the top high wa woni enu no Love FM ana de hwanu ko na internet seven nyina yenye emfama wi yi wasamufo pani Rosante yeboa Benedict enu achi akosua somua kuku a afia jewa akode na ya obo ama Libya Burger akua nyako abronoma ne edom na boaboa no frisunyan baye awia yi edomo ase mo sha silver room ho akine dom nyina so edomo ase akenkanfo ne yemienu nana kwabena kese ena akosia eje wakode boate na kwabi yesoro akono ebusuafo enu bi pechembe ho self contained apartment ye pebi ewo Buokrom estate Buokrom F-line A-line sepe Buokrom takwa macro anomanye ena fe macro eho nyina yenya bia ye pe chembe ho self contained eno ne ye pe adaroma number ni 0247 160126 0247 160126 and of 0552 420231 0552 420231 offer a bejo so na fe bia wodan wo bia yakwa kwhwe ne atuaka animanim ye ediama sebere ye sorosoko Rocky wodanyompa etwayeso Yaba Sompa 93.1. Mr. Clement Asare.